Ahwɛfoɔ mi ma obi bi akɔ aba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Ebusuafoɔ, yɛasan so ahyɛ week foforɔ ase. Yɛda Twedeɛ Mponyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnnɛ nso ɛde afɛm yɛ. Megye di sɛ baabi bi a wɔ bi anyama ɛrekɔ so yie ɛde ama. Na ɛnnɛ story a me nsa ka ɛwɔ fidie mu ha se yi nua bɛrima bi ɛde n'asɛm abɛda MFK ɛwɔ Lawson TV, na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ onya accident, na nipa no a ɛnam ne so a accident ne siiɛ no, ne motor rider no anaasɛ nipa a moto no yɛ ne dea no, wayɛ n'adwene sɛ ɔnhwɛ ne biom. Ɛno nti no ɔde aba bɛda yɛn sɛ yɛmfrɛ papa no ne yɛn ne papa no ɛnkasa. Nti abusuafoɔ, yɛn nsɛm no, yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie nua bɛrima yi asɛm yi mbra. Nanso hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ɔka me ho ne yɛnkɔhwɛ video no. Bɛrima, mpakyɛ, te sɛn? Pakyɛ, Nyame adom. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Samuel Kofi. Same, pagya wo mu ma me. Monsesa akonnwa no, wotena wei so ma me. Wai, producer yɛ na moahyehyɛ ne yie ama me deɛ. Ɔbɛkasa mo a monim baabi ɛ so ɔtena. Nti tena hɔ ma me. Tuga, mpakyɛ, anɔpa yi deɛ na ɛde wo nam? Bɔkɔɔ deɛ. Pakyɛ, ma sɛ me. Nti wodeɛ bie w'anum na ɛkasa ma me. Wo mu yɛ ɔya koraa na wode wo case aba afidie so, ɛsɛ wo kasa. Nti wontumi nkasa deɛ a, yɛbɛsesa na deɛ obɛtumi akasa no ne yɛde n'aba. Wai, nti mpakyɛ, yɛtie o. Pakyɛ, accident na ɛde me baa ase. Mekɔ site wɔ Wasɛ Kuropɔn baabi de Saman. Makɔ a meba Wasɛ Kuropɔn, mekita moto. Yɛ adamfo mmienu na ɛte moto so a yɛreba. Yɛba na abobo yi a yɛde bɛbɔɔ me ne moto no ɛne m'adamfo no. Nti me deɛ mehu ya sɛ meda hospital. Nti hospital no mu no, ɛna wɔn bisa sɛ wɔn na ɛde me ba hospital a, ɛna wɔn se madamfoɔ na ɛde me ba. Nti ade no kɔyɛ emergency, ɛna emergency no wɔn frɛ aboboyawura no, na aboboyawura no baeɛ. Nti aboboyawura no baeɛ na ɔse deɛ ayɛ no deɛ saa deɛ sɛ wɔn sɛ wɔn de me kɔ hospital wɔ Kumasi deɛ a, wɔn mfa me nkɔ, na deɛ ebesi bi a wɔn mfrɛ no, because na m'abusuafoɔ bi a ne wɔ sɛ Kuropɔn. Ɔbaa wei na me ne te wɔ sɛ Kuropɔn no, ɔno nso no na ne wɔfa dampam wɔ wɔ sɛ Kuropɔn ekuro bi da a ɛwɔ, yɛfrɛ hɔ ɛyi, yɛfrɛ ne sɛ mpo ɔkɔ ɛyi ase na yɛ Saturday, ɛna ɔmo wɔ ɛyi ase. Nti Saturday na ɔmo wɔ ɛyi ase no, ɛna ɔmo frɛ ɔbaa no nɔma no, na ɔbaa no baeɛ. Nti ɔbaa no baeɛ no, na beebi a meda no na me na yie. Nti ɔmo fa madam foforɔ fa ambulance ma ambulance ne ba wɔ sɛ Kuropɔn hospital ɛbɛfa me, ɛna ɔbaa yi ɛne ne sister tena ambulance no mu ɛde me ba Sunyani Hospital. Sunyani Hospital no, yɛbɛda wɔn no, papa no aboboyawura no ba wɔ sɛ Kuropɔn no, ɔka sɛ yɛmfa me nkɔ, deɛ ebesi bi ɔmfrɛ no no. Ɔkɔɛ no, ɔkɔfɛ sika aba bɛtua ambulance ne ka no, ɔde sika no kora somaa ne ba bɛma na ɔde baeɛ. Ɛyɛ sika ɔde baeɛ yɛ 5,000, na ambulance no so gye 5,000. Nkɔda Sunya Hospital saa, yɛda hɔ ama. Nti ne yɛni papa ne nɔma sɛ yɛde bɛfrɛ no sɛ aka kyerɛ no sɛ ɔmba bɛyɛ mu operation anaasɛ sika sei na ɔmhia hospital hɔ, ne yɛni nɔma yɛde frɛ no. Ɛna yɛfrɛ madamfo baako a na yɛfrɛ no Kenata, ɔwɔ Wasɛ Kuropɔn, ɔno adi anim wɔ Kuropɔn hospital hɔ. Ɔno nso ada na nya Kinata na ɔbɔ nnwom no? Mepakyɛ, daabi. Ok, meka sɛ Kofi Kinata. Mepakyɛ, daabi. Deɛ ɔbɔ Ghana nnwom na ano yi a atrende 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 a Ghana Black Stars kɔ pie mu, yɛgyina akono ɛbɔ, yɛdrɛbo yɛ a yɛntumi ankɔ yɛn anim a round of 16 koraa yɛntumi ankɔ. Meka sɛ saa Kinata na Mepakyɛ, ɛnyɛ daabi. ɔno a. Ok, Mepakyɛ. toa so yi. Nti Kenata no na nya papa ne nɔma wɔ sɛ Kuropɔn hospital hɔ no. Nti ɔbaa yi a mene no so tee no ɛfrɛ Kenata sɛ baabi adu no hospital hɔ no, ɔmu hia sika de ayɛ mu operation. Nti Kenata wɔ papa ne nɔma a ɔmfrɛ papa no. Kenata frɛ papa no, papa no so se ɔwɔ baabi, nti ɔbɛfrɛ Kenata no na Kenata no agye ne nɔma no de atɛste ɔbaa no, na ɔbaa no so afrɛ papa no. Yɛhwɛ ya na Kenata no ɛmfrɛ. Yɛfrɛ Kenata a, ɔse papa no kaa sɛ ɔbɛfrɛ no so ɔmfrɛ no. Nti ɛbaa saa ma hospital hɔ no nso deɛ, doctor so so se hospital hɔ nkurɔfoɔ bebree abɛda hɔ ma yɛyɛ wɔn ho adwuma wie a, wɔn hu wɔn bio ɛna wɔn adwane. Nti sɛ wɔn nyɛ sika mfa nyɛ operation di a, ɛndeɛ nka wɔn bɛ bɛyi mu afiri hospital hɔ. Ɛna ɔbaa no nso kɔpɛ bosea ɛde bɛ bɛhwɛ mi wɔ hospital hɔ ma yɛyɛ mu operation, ɛma mi baa fie. Mi baa fie bɛda fie a, na mi hu aboboyawura da, because mi koko ma nti mi hu aboboyaa no driver no. Mahunu madamfo no a na ɔte moto no so no, ɛna ehu aboboyaa driver no. Nti akyire no, mesoma adamfo no sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔhwehwɛ baabi a accident no siiɛ no, na nka ɔmo nkɔ nkɔyɛ case. Ba deɛ papa no kae sɛ ma ɔmo nkɔ nkɔyɛ case nti ama madamfo no nso antumi ankɔ ankɔyɛ case. Madamfo no nso fi Kumase Agogo so, ɔno nso piraeɛ ɔwɔ ne serɛ mu, ɔno nso kɔtena fie kakra kɔ kɔsa ne ho yareɛ. Nti yɛhwɛeɛ ara sɛ nka papa no bɛtu anamɔn aba Sunya hospital aba bɛhwɛ me. Yɛhwɛeɛ a papa no amma ɔda, antu ne nan ansi hospital amma ammɛhwɛ me da. Ato no ambɛtena fie. Mewɔ fie da koro na meyɛ exercise sɛ me nam no a mesrɛ mu na ebuiɛ no na m'apantan na ebuiɛ no me ho bɛtɔ me. Meyɛ exercise na makɔyɛ adwuma de abɛhwɛ me ba because me ne ɔbaa yi wɔ nkwadaa a wɔn kɔ school. Wɔn sisi a wɔn nkwadaa no nkɔ school, nkwadaa no te fie. Nti meyɛ exercise na manya ahoɔden de akɔ akɔyɛ adwuma abɛhwɛ nkwadaa no. Nti mepie abɔnten no ɛna mehu sɛ papa bi me ne papa bi anim ahyia wɔ me fresh gate no na ɔse good morning na megye so mepakyɛ wo ho te sɛ na me so me ho yɛ that time po na yɛaka me si asi so a aduane a medi yɛ nko ayɛ koko aduane si hɔ so na mentumi ndi aduane koko ada wo si ne tutu yɛ anaa mepakyɛ dabi mapantan no wapantan no eh, jaw no right side hɔ no ɛyi firi hɔ koraa wow this side ɛna ɔma kan si ani. Okay, toa so. Nti papa no kyia me na megye so no, ɔna ɔse mehwehwɛ obi a wanya accident a ɔte fie a, na mese ɛyɛ me a, na ɔse ah, wo deɛ nsɛ menim o, na mese saa. Nti papa no ɔkaa sɛ onim me no because ɛyɛ nokorɛ sɛ onim because me wɔ sɛ kuropɔn no na meyɛ taxi driver ni, nti driver ni deɛ ɛdɛn a bebree na nim o. Nti ɔkaa sɛ onim me no, ɛna nkɔmmɔdidie no mu ara sɛ ah nti daa nti ɛyɛ wo abobo yɛ a na ɛbɔɔ me no a, nti up to now ɔntumi ntu aha tu wɔ sɛ kuropɔn ɔntumi ntu kaa ama ɛyi sunyan ama ama mehwɛ me no ɛna ɔso oo na ɔno nso ɛwɔ baabi ɛna aboboya no nso driver no nso pira ɛna ɛdɛbɛn dɛbɛn ɔkeka nsɛm bebree nti me deɛ ɔwɔ no mankasa megu so ara hwɛ me ho yare wɔ fie nti ɔkɔ no ɛna ɔto ne sɛm ne sɛm sika ɔde ma me yɛ 1000 cedis. Nti the next time mewɔ hɔ na bɛyɛ 2 weeks time bi a mekɔ Sunyan hospital, mekɔ bi a mefa drop 2000 ɛna ɛkɔ. Mekɔ so a mekɔ Sunday, mekɔ kɔda Sunday, adekye Monday a na matumi asɔre akɔ hospital because hospital hɔ no nipadɔm a ɛwɔ hɔ ɛdɔɔso nti wankɔ ntɛm a yɛnhwehwɛ wo. Nti mewɔ hɔ a na mesan baa fie. Mesan baa fie a papa no yɛsan frɛ no sɛ ɔmpɛ sika mbrɛ me na memfa nkɔ hospital a yɛfrɛ no bi a ɔde mɛfrɛ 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 ɔmfrɛ. Ɛna ɔbaa no abusuafoɔ ɛtu anammɔ ɛkɔɔ papa no hɔ ɛwɔ Wasasa ama ɛkɔɔ ɛne no kɔtena ase sɛ mete fie mebrɛ sisi accident na menyɛ nti mete fie na mebrɛ no a mentumi nkɔ mma no yɛbɛyɛ ne dɛn. Ɛna papa no ka yɛn sɛ ɔno nso sika bi ɛni ne ho, ɔno koraa ɔmo ka bere yɛ ansa na ɔma ɔbaa no abusuafoɔ 3000 sɛ ɔmo mfrɛ mbrɛ me ɛna ɔno nso mede kɔ hospital. Nti ma ɛne sika ɔde abrɛ me yɛ ayɛ 5000 ɛna ambulance no so ɔno ara na etu a ambulance sika no so yɛ 5000. Ato na papa no mfiri me biem. Nti me hɔ na deɛ a me nan si yɛ me no me maame so wɔ yɛfrɛ sɛ apam apam na maame yɛfrɛ me maame na maame nso sɛ memmrɛ fie na momfa me nkɔnkɔ yɛ abibiduro. Nti me yɛfrɛ papa no ka kyerɛ no sɛ m'abusuafoɔ sɛ memmrɛ apam na ɔmo nkɔyɛ me abibiduro no. Yɛfrɛ papa no sɛ nka papa no brɛ yɛ sika, wamfa sika bia, 1 cedi koraa wambrɛ me bi. Ɛno nso yɛfa dropping ɛkɔ apam ɛkɔɛ. Nti yɛkɔɛ no na nipa no a ɔbɛyɛ me abibiduro no hwɛ me nan na ɔse dadeɛ no ɛhyɛ me nan no mu no ɔmo ntumi nkyekyere because ɔmo kyekyere a ɛbɛka dadeɛ no bɛka me serɛ mu. Nti papa no kaa saa no na maame ɛtena fie hwɛ me kakra nkakra ama Nyame ayɛ ma adom ma matena fie ma matumi asɔre anante. Nti metumi sɔre nante no ɛna mekɔhu Mr Bill ɔwɔ Wasɛ Kuropɔn a no filling station ɔwɔ Wasɛ Kuropɔn. Mekɔhu no de asɛm no kɔto n'anim. Mede asɛm no kɔto n'anim a ne frɛ papa no sɛ nka papa no nhwɛ na yɛnkɔyi dadeɛ no mfiri me nam. Yɛka bi a papa no sɛ yoo wate, ɔbɛfrɛ ɔbɛfrɛ me. Ahwɛ a papa no mfrɛ ato bɛyɛ one month time. Mahwɛ abrɛ na mebrɛ, nkwadaa nso te fie nkɔ sukuu nti mebrɛ. Nti menenam saa na medi ayɛho ɛna mesan de kɔto Mr Bio anim na Mr Bio san frɛ no. Ɔfrɛ no bi a asɛm a ɔka sɛ mɛfrɛ mɛfrɛ ɔmfrɛ. Nti Monday a na yɛsan frɛ papa no wɔ mpanyinfoɔ anim wɔ sɛ kuropɔn ɛka asɛm no yɛaka deɛ ɔka deɛ ɔka sɛ ɔsesɛn deɛ na ɔka deɛ ɔka ne sɛ sika a ɔbɛnya ma me yɛ 5000. Na 5000 ɛna ɔsɛ ɔbɛnya ma ɔde akɔyi dadeɛ no. Mepakyɛw. Wopira yɛ nyinaa sika sɛn na ɔde ama wo? Ambulance no sika no yɛ 5000, ɔno ana etu ayɛ ɛna sika ɔde abrɛ mu fie yɛ 5000. Na sɛ wopira yɛ nyinaa no wama wo sɛn? 10,000. Meka sɛ ɔse baako bi ɔbaeɛ ɔma wo 1000 cedis bi. Ɔbrɛ 1000 cedis na ɔde brɛ mu no ɛyɛ two times ɛna wabrɛ mi 3000 ɛyɛ 5000. Okay, na sɛ ɛno ne kɔkɔ ka ho a na ayɛ 10,000. Yɛ ambulance no sika. Ɛna wo nan no nso ɔmo yi a ɔmo sɛ ɔmo bɛgye sɛn? 15,000. Sɛn? 15,000. 15,000 no papa ne baeɛ a muhyia n'ano na ɔka sɛ ɔbɛma 5000 wode too n'anim sɛ Dadeɛ no koraa yɛbɛyie no ɛyɛ 15,000 nti nka at least ɔntua ɛno no koraa de too n'anim. Yɛtenaa ase na yɛreka asɛm no Aane anaasɛ ɛna. daabi ɔfa yɛnkɔ straight Mepakyɛw me berɛ no daabi kɔ. wangye Wode antom. to daabi wode too n'anim sɛ ɛyɛ 15,000. Mepakyɛw wamfa anto n'anim. Adɛn nti na wamfa anto n'anim? Yɛtenaa ase kaa accident no asɛm no ɛna mpanyinfoɔ no yɛɛ sɛ yɛntu agyina nti yɛtu agyina baeɛ no no sɛna wɔn ankasa so atena ase apra no sɛ Sika a wɔde bɛma me de akɔyi me nan no yɛ Ɛyɛ 5000. Nti sɛ ɔno ne kaeɛ no, na ɛwɔ sɛ nka mo mo ka kyerɛ no sɛ oh sika no koraa no, 5000 no ɛnso hospital bill no koraa. Wate aseɛ? Nti adɛn na moanyɛ report wɔ police station? Mepakyɛ deɛ ɔkaa ne sɛ yɛmfa me nkɔ na ɔbɛhwɛ me na wanhwɛ me no no, ɛna nipa no a me ne ne accident no nso ntumi ankɔ ankɔyɛ case no nyinaa sɛ papa no kaa sɛ ɔbɛhwɛ me. Wahu, saa mistake no ɛna ɛyɛ a na Ghana ebinom yɛ a Akyire yi na abu aka wo sem. Sɛ nka day na accident no siiɛ no ara no, wo deɛ na wokɔ coma. But w'ani tee. W'ani teeɛ no, crime has no expiry date. Yɛyi wo firi hospital, wo na ada so yi. Accident no mu no no. Wow. Wow. This is serious. Oh my God. W'ano nyinaa kyɛ nsuo. Kyɛ sɛ w'abɔdwe no a na ayi ne wo se no. Ɛna na ɔma kɛn sei ani sei no. Nyɛ saa accident no na ɛyɛ wu asɛm o. Very serious. Asa kɔfa moto no akɔto ne fie. Moto no a na wo te so no a ɛnya accident no papa no asan afa. Ɔsɛ ɔde yɛ dɛn? Ɔfa de akɔto ne fie. Ɔsɛ ɔde yɛ dɛn? Deɛ nti a ɔkɔfa moto no sɛ Ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ no na obi afa moto no. Mhm. Sɛ deɛ ɛte accident no siiɛ no na aboboyia no pure water ɛwɔ mu. Papa no ɔyɛ deɛ adwuma. Yeah, papa no etwa nsuo. Okay. Ɔwɔ wasa saa ma wasa kɔpɔ saa ma. Mate nti wafa moto no akɔ akɔsi ne fie so ɔde yɛ dɛn? I don't know ɔsɛ accident no siiɛ no so ɔmo yi nkurɔfoɔ bi na ɛbɛpie yɛ so. Yeah mahu sɛ sɛ yɛfiri hɔ me brɛ no nti no yɛnsan nkɔ accident scene hɔ Ba wo moto no a wabɛfa na mennim deɛ ɔde moto no reyɛ. Na moakɔ anim sɛ mokɔ akɔgye moto no. Wotwi moto na wowɔ license? Mente wo kasa o. Adɛn nti na na nni license? Dabi driving license yɛ yɛde twi moto. Ɛne deɛ mennim o mmarima no a motwi moto no. Mepakyɛw mommra Lawson Radio Ghana na momma me saa comment no sɛ driving license yɛtumi de twi moto a Na yɛnhwɛ ho asɛm because mepɛ sɛ yɛhwanya case no mu. Sɛ wotwi car, wotwi moto, wo ankasa yi ma no driving license yɛde twi moto. Mepakyɛw dabi. Nti na sɛ wo moto no wonni license. Mepakyɛw na metwi car nti akyire no a megyaa car twi na. Dabi sɛsɛi moto na wagye a wotwi nti fa car twi no to nkyɛn. Sɛ wotwi moto a ɛwɔ sɛ wonya ɛno nso ho krataa a ɛdi adanseɛ, meboa? Moto no ankasa no, na wa license moto no? Mepakyɛw moto mono a metɔeɛ nkyɛ. Mente wo kasa no o. Ɛyɛ moto mono a metɔeɛ. Na sɛ moto no ankasa no wonya licensee, ɛna wo ankasa na wote moto no so nso so na wonni license ankasa a wode twi moto, na wohyɛ helmet. Mepakyɛw dabi. Moto mono ɛno so no helmet. Helmet no mekɔ site no megya wɔ fie. Aww ɛyɛ a we ɛ nsɛm wei nyinaa no yɛde bi tu yɛn ho fo ɛwɔ afisɛm so sɛ ɛɛ take precaution ɛwɔ sɛ wohwɛ wo ho yie helmet no broni no anyɛ sɛ yɛnsa nsuo ngu mu o ɔse yɛmfa nhyɛ yɛ ti ɛmmɔ yɛn ankasa yɛn nkwa ho ban. Ebia anka helmet no hyɛ wo a, anka accident a esii yɛ yi, it could be sɛ ebia wo serɛ no a yɛde dadeɛ ahyɛ mu no, ɛno nko ara na anka ɛho bɛba problem. Nka w'abɔdwe ɛne, kyerɛ sɛ, nka wo ti ho nka. Enti yɛ a na moama yɛahwɛ yɛn abrabɔ yie. Mpakyɛw, papa no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Same. Papa no nso de Same. Na sɛ wo name no no, accident no sii yɛ mfie sɛn ni? 8 months ni. Mepakyɛw, momfa papa Same nto so, na deɛ nti a ɔmpɛ sɛ ɔtua sika ɛma aberanteɛ no de kɔkɔ yi ne nan mu dadeɛ no ɔse dɛn? Hospital bill no nyinaa wɔn pɛ so bi gye. Woka ne nyinaa bom ɛyɛ sɛn? Ɛne drop na mede kɔ Sunya hospital nyinaa 60,000. 600 million. Mpakyɛw. Ɛne deɛ mu sɛdeɛ wei aka no ɛyɛ nokorɛ na Ɛne sɛ um, incident no siiɛ no, Nyankopɔn ne nokorɛ nim no, ɛne sɛ ɔbɛdii me nkyɛn, me ne mehu ɔbɛdi me nkyɛn sɛ one week, uh, bɛyɛ one week, nti meyɛ obi a me so meyɛ dɛ metwi kaa, nti menya accident kakra, ɛma mesi Accra, ɛbaa Akuraase bɛdi bɛyɛ 2 years. Nti ɛm sɛ ɛɛ mebaa Akuraase no mo hɔ ara bɛyɛ 6 months 7 months, menya bɛyɛ 6 months 7 months no bɛda bakyɛ bɔ hɔ ara na ɛɛ menya call, menya call na sɛ bi. Lawson FM. Yɛfrɛ Junior nam so mpakyɛ ae. Ɔse ah okay. Yes ah na wonim obi a yɛfrɛ no Lizzy? Na mese eh Lizzy nso no hwan? Na ɔbɔ ne din din so Ama. Na mese oh okay. Ama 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 na mese yo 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 Ama yɛ mpakyɛ ae menim no. Na ɔse oh okay. Na waka akyerɛ wo sɛ ɔnyem anaa? Na mese oh Ama. Kyerɛ sɛ, abeeku deɛ na makɔbɔ yi. Nyinaa meda ase Nyame nhyira wo nso na Nyame mmoa sɛ wode bɛhyɛ ɔka. Agya me deɛ metɔ nsuo nkakrakra paa na madi so a meyɛ nsuo adwuma nkakrakra nti nkwadaa bi baa hɔ nom na wɔn yɛ organizer ɔsɛ wɔn firi ɛɛ akora nyina kurom side ɛna mefaa baako a yɛ a na ɔde mefaa bɛyɛ 3 months ɛna ɔde ne nsuo kɔ adansi kuro bi wɔ hɔ, ɛna ɔne boy yi kɔhyiaeɛ. Aboboyaa no ne moto no kan na ɛkɔhyia, nti mewɔ hɔ na yɛbɛka kyerɛɛ me. Nti yɛbɛka kyerɛɛ me no, na nka ɛsɛ me rush mpo kɔhwɛ hɔ. 96.3. Yɛɛ na wɔn nso wɔde wɔn abɛsene kɔ dɔkta, na ɛnna mede mmirika kɔɔ dɔkta. Nti mekɔduruu hɔ no, na wɔn mmiɛnsa nyinaa pira, me deɛ no ɔsɛ ne bo, ɛna boy baako ka ho. Nti mekɔduruu hɔ ara na mese, oh agya, ɛɛ ɛte sɛn? Ɛna wei deɛ, kyerɛ sɛ baabi a wei da deɛ na ɛnyɛ, me nua no na ɛnyɛ. Ɛna mese, oh saa deɛ a, wɔhwɛ wɔn nyinaa wieeɛ, wɔhwɛ wɔn nyinaa wieeɛ na wɔn sɛ wei deɛ no deɛ ano ɔden paa na agya no sii so ma mensɛn no ma wo. Ɔbaa no sɛ wɔnyɛ no nnɛ na wagyina, na menim kaa a wabɔ. Na mese, oh daabi, sɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnyina nkra no mede te nkra de, na sɛ wɔnyɛ, ɛna me deɛ mebaa fie nti mante ho hwee bio. Bɛyɛ sɛ ne one month ɛna mehuu sɛ papa panyin baako Ɔne girl no nua baa no ɔkyɛ fidie ɔmo kɔ makyɛw yɛ te bia me nyaa ma no nka na me si yo nti wo kɔ na me ta me maa no 30 million ɛna ɔde kɔɔ yɛ nti ɛdii bɛyɛ 2 weeks na me huu sɛ boy no aba na me kɔ hwɛ no fie me ba na me maa no thousand nti ɛduu bɛyɛ yi bi ho kɔ na me san kɔ maa no thousand nti na ɔwɔ na ɔfrɛ me sɛ ɔhia sika ɛna papa bi frɛ no na ɔka kyerɛ me sɛdeɛ woka yi ɛna me sɛ papa nka one one cedi mpo na mede brɛ wo a sɛdeɛ mɛtumi anya akokotuo mpo ama wo nan no mpo no, yɛyɛ project a yɛsɛm na yɛretwa wo nan a anka ɛyɛ. Nti sɛ saa bere no nka kakra mpo a mede bɛbrɛ wo no, oh bla, meda wo ase. Sɛ bi a sei, na ɔno nso manya nkuranhyɛ ma deɛ mɛdi mpo a mede abrɛ wo. Matae sɛ wo bo afu sɛdeɛ me na me me ne wo mmɔ ahyia. Nanso mafrɛ akwadaa no nso apira ama mahwɛ no. Akwadaa no ka bɛyɛ 10 million, ɔno nso obi ba, me nso me million nso m'anim. Nti asɛm wɔ deɛ ɔno nso yɛ, ɔno mpo ɔnne ha. Ɔwɔ ne kurom a menya kakra na anka mede ama no. Ɛnti bɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ na 3 days ɛna ɔmo baeɛ ɛna ɔmo bɛka kyerɛ me sɛ dadeɛ bi hyɛ ne nan mu ha nti gyina ɔmo kɔyi na sisi a mema mɛma mema no sika na mesɛ sisi a deɛ menya 50 million ɛna mede ama no nso ɔde bi asɔ so na ɔde akɔyi ɛna ɔse osa wanye na sɛdeɛ ne kaa wabɔ nyinaa na me meka kyerɛ ne sɛ ɛɛ me meka kyerɛ ne sɛ mɛhwɛ no nti no ɛɛ sɛ ɔbu ne kaa wabɔ nyinaa na ɔsɛ na ɔsɛ dɛ bibi ɛba a baakofoɔ ne pɛ ne nyinaa na obi anka sɛ polisi na ɔsɛ bi a nyɛ baakofoɔ na ɛyɛ n'anim ɛna me ne yɛkaa. Mate, enti Agya Sammy anya agye atom sɛ case no, ne nsa wom, kakra a ɔde aba ne nyinaa, na ɔbaa, sɛ wo yare anaasɛ accident si na wan report ama police na sɛ papa no yi n'anim sɛ ɔbɛma mo kakra, yɛde sika ba a, yɛn rejecte, ɔsɛ ɔde sika ba ma wo rejecte? Mpakyɛw, ɛyɛ nokorɛ. Ɔde sɛn na ɛbae? 2000. Ɛna wo rejecte yɛ? Mpakyɛw, wamfa anhyɛ me nsam. Ɔde maa hwan? Ama ɔmokɔyɛ operation no. Ɛna mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ daa, sɛ operation no aduru so nti sika sei na ɔmo se yɛfa nkɔ tɔ dadeɛ na ɔmfa nyɛ na ɛyɛ 10,200. Nti mefrɛ no na ɔse emu 2000 na obenya de ama me. Me nso saa time mekɔ na mekura akwadaa 5 months. Nti na sika biara na mu dɔ ɔka se 2000 na meka kyerɛ no sɛ 2000 deɛ esua. Ɛna wanye na sɛ 2000 etimi fa kaa koraa, sika deɛ yɛmpo o, yɛmpo sika. 2000 etimi kora tua wo kunu sɛ mo kɔ Sunyani a dropping sika 2000 nka etimi te saa dropping sika no, wate aseɛ? Saa asɛm wei na ɛbaeɛ no, ɛyɛ accident na ɛwɔ sɛ nka mo report ɛma police na police e process ɛde kɔ court na nka mmara ɛyɛ adwuma. Mo an report ba me da meka me se crime has no expiry date ba sɛ si yɛkɔ report yɛ wo kunu moto yi, no license, ɔno ankasa nipadua, no license, nti wei na akɔ akɔyɛ sɛ besepa ɛne kɔni n'ahaban yɛtaase no. Ɔbɛnyansafoɔ papa ne yɛafrɛ no a ne number ne nkɔ biem ba producer ne nakasa, nti ma yɛnhwɛ ne yɛne ne ntoa so wɔ akyiri hɔ. Wai tuga wo se ka ne nyinaa ka bɔ mu ɛyɛ sɛn? 60,000. 60,000, bubu ma me, deɛn ne deɛn ne deɛn? Mepakyɛ, ɔbaa. Ɔbaa, bubu ma me, ɛyɛ deɛn ne deɛn? Mpakyɛw, lorry fare ne yɛ kɔ Sunyani in and out. Ne yɛkɔ a dropping 2000, yɛbaa 2000. Nti ne nyinaa no woka bom a, wose 8 months, right? 8 months na accident no asi, nti woka bom a, ɛno ne yɛ sɛn? Nti 8 months no, 3 months no wɔn kɔɛ. Ɔnkɔ hospital, ne nyinaa yɛ sikasɛm. Tuga na ayɛ den adwuma? Mepakyɛw, first na meyɛ taxi driver ni, ɛna megyae kɔyɛ washing base wɔ Mr B wɔ sɛ Kuropɔn. Nti mehwɛɛ no na emu ayɛ den kakra, na madamfo baako bie site adwuma, ana ɔse yɛn nkɔnkɔyɛ adwuma. Nti sɛ adwuma na yɛyɛ na mekɔyɛ a meba bɛyɛ accident no. Okay, mate. Nti ɔbaa, mepɛ sɛ menya calculation no ne yɛde to agya anim. Nti sɛ yɛnya lorry fare no, dropping ɛyɛ sɛn? Woka bɔ mu a, 8 months na ɛyɛ sɛn? 8 months no, in and out bi ayɛ 4000, nti. Nti month bia na mokɔ baako anaasɛ dodoɔ sɛn? Pakyɛw, na month bia ne yɛkɔ baako. Month bia one. Pakyɛw. Okay, nti Nti yɛkɔ 8 5 months. Months. Mokɔ 5 months, nti 4000 saa 5, 20,000, meboa? 20,000, ɛna deɛn bi mu? Pakyɛw, na dadeɛ no yɛde hyɛɛ ne nan, yɛtɔn 10,200. Nti 32,200, ɛna deɛn? Pakyɛw, no na pantan no yɛ ɛyi dadeɛ no ne ɛyi na ɔmo de kyekyere yɛ no, nti yɛtɔn 8000. Na sɛ akɔyɛ 40,000, ɛna deɛn? Na nnuro ne hospital. Hello, Agya Sami, good morning. Fine morning. Bɛrima na mpatwa pom bɔkɔɔ? Bɔkɔɔ, Obama. Wei deɛ, wo name o, ɛna ɛde asɛm abɛto m'anim. Yɛfrɛ me Frempɔma, ha yɛ Lawson TV, na ɔse ɛkwanhyia si na ɛyɛ wo ankasa bobo yɛ a na ɛde fa wo nsuo, ɛna ne ba bɛhyia mu ɛwɔ kwan bi so. Akwanhyia deɛ, obi nhyɛ da nhyehyɛ sɛ obi nfa ne moto nkɔbɔ obi, but ɛka aba, ɛka ɛda hɔ sɛsie yi kura sɛ yɛde kɔyi dadeɛ firi ne nam 15,000 bosome 3 nie, wɔnni sika nti wɔn kɔ ayɛ asabea. Enti na ɔde bɛto yɛn anim sɛ yɛnsrɛ wo na ɛka bi a wabɔ no bɛte so bi ma no, bɛrima na. Yo, meda ase, Nyame nhyira wo. Mama, wano asɛm koraa. Yɛteɛ ne sɛ, makolaa no, me makolaa na ɔtwi me moto, ɛna ɔde ɔne ne kɔnya akwanhyia. Nti metee sɛ wakɔnya akwanhyia no, ɛna metutu metee na me sɛ, na ɛwɔ he? Na ɔmo sɛ ɔmo de me kɔ doctor Wasa Kuropɔn de hospital, na metutu mmirika kɔɔɛ. Nti mekɔɛ na ɔmo mmiɛnsa nyinaa pira, ɔmo yɛ tere. Na me sɛ, "Ei, nti wei na na ne deɛ no yɛ serious." Ɛna doctor no hwɛ ɔmo mmiɛnsa nyinaa, wɔwie na ɔsɛ ɔmo ka 25 million, na metuaeɛ. Nti metua wie na doctor no sɛ wei deɛ ne nan, ɛna mekɔɔ fie. Nti meyɛ na ɔmo ka kyerɛ me sɛ yɛmfa sɛm ne nkɔ police station, na me sɛ daabi, mom yɛnhwɛ deɛ ne nan no, na ne nan no ebu asɛe a, ɛno na ehia me. Nti ɛyɛ na ɔmo sɛ yɛmfa ne nkɔ gyi, na me sɛ neɛ mesomaa me ba na mekɔɔ fie na mekɔfɛ 50 million bi la ɔmo sɛ monyɛ na momfa ne nkɔ, na ɔno na ehia na wode bɛkɔ police station koraa, kɔ ha bra ha tua wei yɛ sei no, ɛbɛma wɔka so awie na ne nan no asɛe a, na nipa no ma ha no, ɛna mede kɔ. Nti ɔkɔ, edii bɛyɛ sɛ 2 weeks, ɛna na mente wɔn nka mpo, ɛna ne yere frɛ me, ne yere frɛ me, ana ɔka kyerɛ me sɛ da mente wo nka, na me sɛ me nso mente mo nka. Nti wafrɛ me bɔ ɔta kɔkɔyɛ adeɛ, menam kwan mu ba, nti 2000 pɛ na ɛda me fue so, wode ama memfa ma wo na me ba nam toto me nsa a gaa ne sɛ sika no sɛ, nti wɔnyɛ, nti ɔne ɔntaa de ɔka sɛ ɔbɛgye a. Nti Agya Same, yɛfrɛ wo na yɛnya wo, me brɛ ne kɔ pa. Mpakyɛ, wokeka ne nyinaa bɔ mu a, wɔpira yɛ sika sɛn na ade ama no? Oh, mekeka bɔ mu a, ma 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 mɛbɔ bɛka bɛyɛ 120 million. Na sɛ 12,000 Ghana cedis. Ɛhɛn, nti makora no nso opiraeɛ no, ɛno nso mabɔ ka bɛyɛ 10 million. Nti na laasi deɛ yɛ brada yɛ a na yɛkɔtena ase, ɛna obisaa sɛ ɔkɔyi ne nan no dadeɛ na ɛhyɛ mu no, nti menya sika sɛ nam sɛ menya 50 million de ama pɔs wɔngye. Nti ɛnnora ɛnna ɛne nansa anwummerɛ na me nyɔnko bi wɔ, yɛfrɛ no Bill, na ɔsɛ o, me nua, wakolaa no wabrɛ bi, nanso deɛ aduro no deɛ ɛboa no ma no kɔyi, nti mepɛ sika no kakra ka 50 million no na mebɔ mema no 100 million na yɛahwɛ na yɛakɔyi ama no. Ɛna mefrɛ me sister sɛ ɛndeɛ ɛnnora no nka ɔmo ne nhyia ne yɛhu sɛ ɛtɛ osi deɛ ɛbɛnya biara sɛdeɛ ɔbɛtumi akɔyi ne nan no. Ɛna me sister sɛ wate, na ɔsɛ ne nka nwummerɛ ne man no bɛhyia na yɛhu deɛ ɛbɛnya de ama no, ɔbɛtumi akɔyi. Nti menim ho hwee sɛdeɛ ɔde. Mate. Nti agya, mpakyɛw, na ɔse sɛ ɔmo yi ne nan no a, ɛyɛ 15,000, nti wo se wo baa mu ɛba bɛka 5000 ɛne adeɛ a, agya, wada ama pimpini w'akyi, wako bi kakra, but wada ama kɔ w'akyi kakra na fa sika no ɛka ho, ɛtumi bɔ ano 15 no koraa na nka yɛnya 5 bi to akyire. a ɔde bɛyɛ kaa sika koraa anka ɛbɛboa no. Wahu sɛ accident yi sii yei, woanhyɛ da mmɔ mu Madam, di o, but. yɛ ma wahu sɛ me wie di ni meyɛ me ma kɔlaa o, nyɛ me Kafra, nko na bɛhyia wo. Na kafra watumi agya. adi m'atam sɛdeɛ wa wopɛ. Agya fa Na kyɛ wo ba no, ne me. agya fa kyɛ no, fa kyɛ no. Ɛdu baabi a, ɛna meka kyerɛ wo sɛ sɛ mema wo 10 million mpo a, oh, da, meda ase. Na mahu sɛ adwuma no a meyɛ no, ɛsɛ sɛ mefiri me Ada pɛ mu. wɔde wo. Ba ne wo a, mɛyɛ. Asɛ But wo wode di shake. m'atɛm rɔforɔ. Te sɛ deɛ woafa osika to hɔ Wo ho na woso. me, me sɛ Twɛn, accident nso twɛn me deɛ, wɔ anim ɛba hɔ. a na aba. Enti sɛ mehwɛe, Wobɛtumi, ɛma okay. wo nan no, sɛ mede sika no kɔɔ police station ne yɛkɔyɛɛ police case ne ade na wo nan no asɛe a, anka ɛyɛ. Mate daddy, nti sɛdeɛ woa wo suggestee sɛ yɛnhwɛ no ɛno na ɛhia, ɛmma yɛn report mma police ne ade no, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na asomdwie ba, nti bɛɛma ɛna, mesrɛ wo apini wakyi na sika no mompɛ bɛyɛ 20 bi na wɔmfa nkɔhwɛ ne nan no, yɛwie a deɛ ɛka akyire no na yɛato ɛno so afiri hɔ, wai? Wose membɛ, membɛ sɛn? Bɛyɛ 20,000. Mpakyɛw mennya. Mpakyɛw wobɛnya sɛn? Menya 7,000. Deɛ menya Daabi, no. daabi, kɔ w'akyi ma yɛ, wai? Mepakyɛw, woka sɛ memfa one cedi koraa nka ho a menya. Mate. Ɛnneɛ gye sɛ case no yɛ process na yɛde kɔ police station na eh, court no, Ghana mmara no ankasa de asɛm no to deɛ ɛsɛ yɛde to. Deɛ woka no a woka ne sɛ, sɛ process kɔ a, deɛ ɔne no de nya accident no, ɔwɔ hɔ, ɔwɔ ne license, nti wɔn kɔ court na deɛ court. Mate. Deɛ ɔnya accident no, sɛbe ɛnyɛ ɔno ankasa ne car ɛna ɔde nya accident. Car no wɔ owner Ɛna na ayɛ car owner enti no yɛse ɔko trɛ kɔwe no mako ma apɔnkyerɛne ɛte ho fifire enti agya yɛma wo ɛna kakra na ade akɔdwen ho yɛwie a yɛbɛsan afrɛ wo enti sɛ wote aseɛ sɛ yɛmfa mma police a yɛde bɛma police na yɛ processe de akɔ court enti sɛ abranteɛ no a wɔretwi moto no Wo bɛ provide abranteɛ no, yɛwie a motor no ne wura no ɔno nso bɛbam bi, why nti mede wo asi agya. Alright, nti sɛ abranteɛ no a woka sɛ ɔna ɛtwi motor ɛnyɛ wo na wotwie no, motor no ɛyɛ hwan dea? Kɔtena so no, ɔsɛ aboboyaa rider no, onim no. Ah, nti sɛ yɛkɔ court na police bɛkye no a, ɔbɛkyerɛ baabi a aboboyaa rider no ɔwɔ, why? Tuga, ka w'akoma to wo yam, why? Yɛbɛgye wo motor ama wo. Abusuafoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaa yɛ papa no deɛ yɛnkaa sɛ ɔnyɛ adeɛ deɛ na yɛboa mfitiaseɛ no wayɛ adeɛ nanso adeɛ a wahyɛ aseɛ deɛ sɛ ɔmake sure sɛ wode bɛkɔ awieɛ. Accident deɛ obiara nwish for accident, obi wɔ hɔ koraa no a ɔtumi drive yie, Ɔbɛdware bɔkɔbɔkɔ, nanso obi de musuo reba abɛka no. Enti no sɛ wo okada rider no atumi ayɛ mfomsoɔ wei ama accident, wɔn tu no ni ayɛ mfomsoɔ ama accident asi, na ɔno na ne deɛ yɛ serious, woatumi ahwɛ no. Sisi ano dadeɛ no a ɛwɔ ne nan no mu na ne srɛ no mu na sisi ano yɛfokɔse wɔ so. MFK ne wo kasa, woama w'aso ayɛ dedendenden, adɛn? Asɛm yi wo se wo mpɛ sɛ yɛde bɛkɔ police station because wo nim sɛ ɛnɛ sei ɔkyena sei ɛbɛma nipa no a wopɛ sɛ ɔde no kɔ hospital no wanhwɛ na one wakɔ akɔ lose sika bebree wɔ hɔ na nipa no nso n'apɔmuden ho hia, ɛne deɛ yɛte aseɛ, nanso asɛ yɛne wo kasa na asɛ woyɛ ama w'aso ayɛ den, ayɛ sɛ wompɛ sɛ ɔbɛte asɛm ase, nti ɔnhwɛ sɛnea MFK kaeɛ no, sika no a wɔka no sisi MFK ate so ama wo. Nti no ɔnkɔda na ɔndwen because sɛ ɔkɔda na ɔdwen na ɔyɛ n'adwen sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔde ba no ɛno ara na ɛsɛ sɛ ɔde ba deɛ sika no ɛnso 7000 ɛnso baabia because dadeɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo yi wɔ ne srɛ no mu koraa no ɛ ɛ ɛboro saa 7000 na ɔpɛ sɛ ɔde ba no. Bɛrima no sisi ɔnyɛ adwuma nti yɛsrɛ ayɛ a mo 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 twi moto a monhwɛ yie, ɛna mo a monni license wɔ mo moto no nso no ebi na esi wɔ ha sei no. Possibility sɛ yɛde kɔ police station a, abɛɛmua a ɔte ɔte fidie mu ase nso ɔbɛnya issue no ɛwɔ high. Nti monhwɛ yie. Daa ne da nia yɛ yɛne mo kasa ɛna make sure sɛ wokura car, wowɔ license, wokura motor a wo license motor no, mo aso dedenden montie. Nti abusuafoɔ, yɛne yɛ yɛ nuanom ɛne yɛ yɛ yɛn mma mmarima no nkasa. Sɛ biribi a ɔmo yɛ wɔ yɛ man Ghana mu ha sei no, mo make sure sɛ sɛ yɛ wo drive car, moto, biribi bia a wo drive biaa no, bɛ make sure sɛ wowɔ license wɔ ho. Ɛsiane sɛ accident deɛ, yɛn kaa si yɛnsi, nanso nipa deɛ, wobɛtumi a drive slowly nanso obi de ne musuo ɛna ɛbɛba abɛka wo. Ɔde ba nso na wo pira nso a, na ayɛ asɛm. Ɛna mo a mokura moto no a moayɛ mo adwene sɛ helmet yi monhyɛ yi, yɛn nua bɛrima yi ɛna MF kekaeɛ no anka ɔhyɛ helmet anka ne jaw ne ne baabi a ɔpiraeɛ no anka ɛnkɔba no saa. Ɛnkɔba no saa. Nti momma mo ani nkɔ those things, that small small things na modwen sɛ ɛho nhia no, momma mo ani nkɔ ho. Papa no deɛ yɛne no bɛkasa, yɛne no bɛkasa na yɛn nua bɛrima yi watumi ahwɛ no ama ne ho atɔ no. Nti abusuafoɔ, yɛmfa yɛn nua bɛrima yi asɛm yi ntu yɛn ho fo. Road safety ɛyɛ ade papa. Bɔ wo ho ban. Bɔ wo ho ban. Ɛno ara na yɛbɛtumi aka akyerɛ mombɔ mo ho ban because woayɛ w'adwene sɛ wobɛtena kaa mu, wobɛtena moto so na wonyɛ w'adwene sɛ wobɛbɔ wo ho ban deɛ a, biribiara bɛtumi asi. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Aha ɛna mede mo ɛbɛsi hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Me din ɛde Kɛkyere Maame Esi Ɛnesen. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafoɔ, makra mo.